Yama Ghana for nyina kwaba na afei yen sheka sebo no ase emfa ema wo. Ye sheka sebo no ase a mene wo ekasa yi. Amadebo a efiri ohene enkwanta. Eben konongo a ewo enkran ene kumase kwantempo no so eba echirim se akwanhia bi atimi asi ema kwanhia no. Eye tanka a kire se wo so diesel. Eye 36,000 liters. Ana wodi free enkran ekokumase. Ana mene okasa yi eye VIP base. Ana Toyota Camry ema me no kasa amadebo ni kirem se driver ni ana wotwi eye Toyota Camry ne de amurum ho no mo a wato ya nom ewo ense edo ama me no kasa wo hyenkani asabre na wono nso wotwi eye tanker no wono nso ene ni mate wono mo epra de mo de pa kire se nya asam keto oba ye Facebook no so a ye di videos ni nyina no eba ba kire wo na ni nyina no ento nchan no amadebo ni kirem se wo ba wa manfo ni adehye a wono ewo wo hene enkwanta etese eye tanka no ammonia tosa no ene we ya no afa bucket we ya no afa kofo gallon ene chese ne ma hudo bi a wo mususo se wonom ebetimi ede asesafo wo no ede agumo no wonom akotwa se ho no mo hia atrese ana ni nyina mo no ehu ye papa firi se ebresanti nie ana ya bogana fo nyina ma ne se ka bi etesa ana se ka bi a eso fa ho no se enya kwanhia ene kwanse Ghana fo kotwa ho hia efiri se ba ne sa no a bia na eja atimi atom na seja tomu a eye ka no a wono wo so 36,000 liters of fuel no seja tomu a enipa mpempem ana ebetimi anam sa akwa no so ato ya no ewanse adoɔ nanso san kyerɛkyerɛ we nyina no Ghana fo anya wo madwen se wo mutie ama ebiesi amene okasai enya asam keto akura na apolisifoɔ ane asogyafoɔ a saa bre na wo mo ɛbɔ mpempe ane ko hu ne se saa kwanhyia no asi ama Ghana fo ekita bucket ana afenso no eye kofo gallon wo mo kwa akɔpɛ fa nwoni bi na wo mo so de wo mo de kwa de wo mo kwa brabo na enam so ama me no kasa no amanebo de echire mu se eye wo hyenkani asabre na wotwi eye camera no sade akwanhia ne sie no eye hunti wo wi atoyem ho no mo na emom ka no wo kam ntine ho behia se wo dum da adwumako no ebo modern na wonom etimi twitwa ka no na wo mo etimi ya brante na mu no efiri mu na wo mu ye no nso no eye ka no a sabre na wo so fan wo 36,000 liters no eye de se wo mutimi to ka no a eye se Asante Achem Central eye municipal fire commander wo bra wo ne semtrofo kasa no wo tirem se eye Konongo divisional police command eho ana wo mo atimi ato ka no e de akwakosisi a ewemu so ekoso na wo bra DO3 Joseph eye Breden wo ne DLFM amanebofo di nkomo wo kyerɛkyerɛ kwanhyia no mo no emusem ne the fire rescue team observed that total of 3 cars as a man diesel tanker number GT 5894-24 and a Marco Polo VIP bus number Yesudia 33-21 and a Toyota Camry with registration number AW 6414-14 had been involved in the accident. The Ford tanker was loaded with 36,000 liters bulk of diesel and was with only the driver, whilst the Toyota Camry and the Marco Polo bus were carrying 2 and 45 passengers respectively. A passenger in the Toyota Camry was rescued, and recognizing the urgency of the situation, the victim was transported to Konong Government Hospital for immediate medical attention. The driver of the Camry, with name Riafe Osei Victor, was reported dead. In all, there were 3 casualties, thus 2 injured and then 1 reported. The Konongo Fire Station rescue team were swift and was able to minimize. Enti ebusuya ene a yeti yei eye DO3 Joseph Breden wono ana oye Asante Achem Central Municipal Fire Commander ana ode sanse moye atu edwa na oba ye Facebook no so a mo ankasa mo mra me ha de asojafo ne apolisifoɔ nyina ba mu nanso omanfo ne ade hye kyerɛ sɛ ene yeso adura bie obodanfo bi asebio awachi hwe gu nanim wo se entansi enu nto hwe enipadom enkwada ne mpani ema ata wo bo mu ene mema boxer shorts nko ahye wonom na ebinom so ti moto so adaye a kan kwanhia asi ene tanka efra 20 ye kwa akwasesa eyefuo na ye kita kofo Ghana na kyerese Ghana fo ya so oden pa emunsam eno na oba ye Facebook no so a video no eda so na eno achi no ana operations officer ede ema Konongo Fire Command no eya Anthony Kwabena Bans wono so ede tu Ghana wetirem se de asie no eya de se awre ho pa se enkyerɛkyerɛ ahodo a wɔmde ma Ghana fo se tanka ahwe ase a ma ye manhu ne nyina no Ghana fo ayo madwene se
Wamonte Santre no kura. This morning at 0702, we received a distress call that there's an accident at this particular stretch involving a fuel tanker, particularly diesel fuel tanker, VIP and Toyota Camry. Right now, we are able to rescue one, and there was one reported that the VIP, the Toyota Camry driver. For now, this is what we can say. You could see there's a crowd staffing fuel. We had the military assisting us, we had the police assisting us. So they are adamant in staffing the fuel. So you could see that's the crowd. This is Odumase Accra Highway. Enti anyway so eye wopani a ne din ede Anthony Kwabena Barnes wono an woye operations officer ede ema odum jadwumako nifa e wokonongo e wasante achem central emunsam ana wote ye no na ne nyina so ba ye Facebook no so a video no eda so panti won so betima hwebe na sa won so wafutuo bi a e bi a won wafutuo no ana Ghana fo befa efri se ya ka obi antie nipa eno nti nipa wu a enipa ebetena se abo nipa mane na eno achi ne ebusa wo manfo ne adehye no a etwa ho no mo hye no se ada na Ghana fo titiriw konongo maso oden saa efri se enkyerechire ya kan de akire Ghana fo se kan kwanhye si na se eyefa ngo anaka no eso eye tanka no a hwe na mo ama ho na ada na enkyerechire ya kan so muntie Ghana fo akire sa ho kire wom eno nti se tanka efra tode a obi akohwe bi no akwa kwaton di Mumientie wa monsam. Okay, I quite an idea. These are a bugu and a quacosita. As I said, I police when I soldiers for about or when it's in Pilipano. It's not like zero. Which means that I don't say no magic. It's not my brother, my time. Omuya Janini, and take out like Juma Samai. It's a man that my time in Niger. I was on voice. I'm a first for Guapamuzamuko. If you cry, they are banning Fanny that you're blue. It's a man Guamusu. Am I a great Patabatimun, Guano, Gina, my brown the coy. Enti womanfo ne adehia wonom ewo konongo ameno ka se womakotwa tanka no ho ahia me pacha wo bana se wo hwesin no a enipa no a etwa ho no mo ahia no me ha mani nka wo mobro 500 wo bia nso kita bucket ene kofo gallon adan a wo mo ba behwie ebi edi akọ na we etija na se jato mu a na ensem trofo na ehuna mane ensem hunu kwa we minim se menka se Enquires sesam na eno achi ana wopane ne din ede Zakaria Mohammed wono ana tanka no eye ne dia wono so ene sem trofo de nkoma kirem se dia kwaso no ha adwen pa emunsem ne. The people are fetching the diesel. If you check one of the compartment, people are forcing and open it and take the products. You see, this is not fair. Someone die and someone have problem and someone is happy. It's not fair. You see, but all is a part of life. Oh, is it human be life? Is it better than everything? If the people are in life, after the product is a money. If you die, that means your own is finished. But if you are still on life, whatever it is, whatever you lose, you can get it back. And I believe that I trust my God that I'm a Muslim. I know that God said this is not happening. No matter how, it will happen. Well, right now I can't give you the quantity unless we bring the car and pump it and see how much left and how much goes. Enti anyway no eye wopani ani din ede Mohammed Zakaria wono ana tanka no eye ne dia amene okasai akwanya akwanhye etesa no Kwadwo ohun se ne esitie oko ohun se ensem we no yaka ho asem aka ba ase Ghana fo no ebinim yo madwene se wono mbesa kira wono madwene fi se ye nyina ya ka de si ye e wa pieta wa akopie mu ohobi ne hu nkwanhye de ba ye ma oman mu a kuro na nkasa nyina boye ohun apieti kuro ne boye enam sa ka enya nkwanhia enhwe han na wei dizere guka mu a chese nkwanhia si kwabrani ansuro akofa kofo gallon se de omoto ato aso bebrebe sei ekwa akohwie bi di akọ adan ayese adwuma ni ho na wana ekiro se adwuma ni ho no mo anase nka nkwanhia si a ye men ho ne yenkofa tanka eja betimi atomu ne yenko asesa fuwe ne bi ne yeva nkofie ne yenkoton na ne Kwadwo se adwuma ni ho nti na omoye sa ne omomra boss headquarters hodi ensan ko meya ndodo ma se wode dodo mu na wonte na omomra hoi you see aya na yempese e be krokro Ghana fo biemwe Enquires sesam Enquires sesam wani e bia wonya sa de we because one tanka no eda ho no Kwadwo oko edi ente ne ya twere kire highly flammable e ka heat pe e betija beti enu nti those cars no se load wom na se kwa eni kwan kura se wo bembe sa aka no se wudi na chi a eme no yeah na etimia muni ato
na wafa oba the towel si ni mu be ma the boxer si ni sisi enkwada the bucket etwa ho ahia se wo mo pefu oni bi afa you see wo mo ye ne sa no ho se ebo mienu eka bom na atija empotem ho nyina no ebe ya atorentem saa nkyerɛkyerɛ we kono ngofo ne wo hene nkwantafo ne ntimi nka nkyerɛ Ghana fo se wo mo nteda ohu sɛ nkwanhye yɛ si yɛ anya hwe kra no saa camry driver no wawuo wafiri mu enti nanka yɛ hwɛ sɛ nkɔmɛ yɛ mhyehyɛ bi ɛna ɔmo nuanom ɔmo aprepra ɛde ɔmo kopiem wɔ yasabea no kran kɔm bɛdwene wɔn ho na obi a ne fuwa tanka igya to mu anasɛ ɛyɛ nkwanhyia ma ne ho akyere no ma fiwa ne bebre na ehwie guo no kra no kyɛ sɛ wɔyɛ mu kra nhyehyɛ ma no mpo sɛ ɛka kra na aba fie wonya kukuduro akɔfa kofo gallons ahodo bebre sei sɛ wɔkɔ sɛ bi de akofie na ɔhwɛ driver na sɛ tanka ona na kora kyerɛ mu sɛ edu baabi no bɔ no mankasa kora fo so abie so na ɔmode pipe kora tumi kora twene yɛwɔ no nyina kora kɔto ɔmabie so atwe akɔ suba we mu ayɛ yɛngyae but I think say ɔman ne pɛsɛ saa nsɛm hunu wei ɛto atwa wɔ ho wɔn mo ɛwɔ video no mu no they can be identified na yɛnkye bi ne yɛn prosecute bi na ebi nsunsu enya nsɛm firim ɛyɛ korɔ no bɔ ɛyɛ criminal act because me na me tanka akonya accident edwapade na ewom na media saa enti to me be na wo say accident yeti me kwakọ bie tank no so akwakọ hwie bi di akọ na aba we ebesi ne ade akọhye bonsam krom ha de say obeka ya eba say Ghana Brewery Limited fuyi wonum ka si bitumi kote hwe asese ya na nkwanhia ba bebo nse na drinks ahodo ewu bottles no kura ewu mu na bobbo na kwabrane yakofa ade akosi hu se okwakofa bi anom se yehu ne da wo krom ase na BBC a na bonsam ana eya bonsam na ubenya asofo ne bi nso a umba attribute accident to ahohomsam we senkeja to mu na 36,000 letters eja to mu na nka buruburu nipa wuyi a na no abrewa wotifie na hu na mane he eye nkurasesam complete koyo to aso yanto akasebo no so ne yemonwure mu ewo fifi mantanim na ne de ya homache emra na sema no mefa ne se hamache ya no miensa bo apa wo sema kakra bi pe ene nkwanhia brane bi akwakosi ewo ya ewutu breku ane wo ewutu senya west district nim ewo eye winiba ene afisu kwasoa eye counting no so na kra no kire mu awu sem wo nyina siye ewo ma ne ya homache ya no miensa bo pe ne nkwanhia we nyina ebesi ye na amame bia yesusuo sa ne mfie no wanya mfie baboro be aduasa ede kro ahamache no wotwarem ewo kwan nim ene ne fofia nto ata no wadwana ba mo age se ka bia ono de sprinter ka ibi anasa bus ibi a efiri wini ba ede na ne akire mo nkra bo premantem na ne amerika tenta wode nti wantimi am break na obetisi maame so be ball to kwan mu a akwa wa hosempa na nkra ne kire mu a emra kwanhia ne si ye no na ka asama akomakomienu so na mo so to so mo so firi wini ba edi aya sprinter bus na chi a wono so ebetwifa maame so magese atoye mo hono mo de maame de jese wanka bia nhyem jese wankasa kwa na ne yatim ka ja maame ewuye na enka ne kire mo sade maame na ye nenam ne nyina tete pasa atete kura na oba Facebook no so a sade video na ye nti no agese ba mo de asesa ne kala no se be betimi aboa na ja yam block account enfa ma ye ne sade we de Facebook no so DLFM 106.9 obehu say maame ne nam ne de mesra wada se wodidi afacha me pa se maame ne nam no atete se pasa na ho ba bia maame ne to ye na nkasa na jese ebi atia to anam no atete kakran se de aye ne jese kai je ntumi hu mpose maame we no oye hwan mponi anasa hwan kura ni awe hu ohwe ba Facebook no ba hwe DLFM 106.9 ba hwe se de maame e bia kwema sa homachi otwamu yenim ba bia na maame ekwa kai etima yam passage sesi ayi tesa maame no kwenye hunu nampo ene asesa ewa kaso ne potem na nka ne kire mu se de nkwenhye na si bia ye no emperefo ba hu modin bia se de aye ne ntino maame no bo modin asesa na nam ne kakran every form hono na ne ma bo modin aye hwehwemu ahodo afa ho ena afi so o hyenkani a otu sa na mo se obo no modin bo maame to twene ye ekunu ye ya ma na akwa wa hosem ewa kaso me kire eye ewutu brekum potem hono bo no apostle atimi ahwehwemu no mo de o ma che no na eja ya de na afamra kwan so say ya eja mami twam no wahu ne mabo na ne watumi abo na tetere nam saa no empirifo afa ho na mo bia say positive tuo no wonum atimi atu dia fasa wala wusem wei ehom woni nsema hodo woni sufri eye awutu breku ewa ya awutu senya west district mu a de le kase bo na wiei ye bo mo nkyiremo e de aso wonjo ko de free wonso mo ba no no accident pa ma men say na matete no wo na say de ade na ye nankasa no che say ya de videos no dodo na gu Facebook no so wa hwe ne ya no ma block ye
anything am I to me fan gusu now they kakra kra beto Facebook Kofi Sammy video ni me video bi ma think say awreho me nim ba bia na ma me ne ko ahamache no miensa ka atumi atete ne pasa enti driver no wanyina nti wa hit and run driver kokra ye hu no ye hu no sek ho no camera bi ani ho dabi ye hu no wadi awu adwane kwa wo hwe ma ye gyanyina ho ye obia nsa gunomo sesa asem na bo wodum pusa nti body no na atete a ye den haba gusu sa no haman na gusu na wo hwe ba bia na mini na ne tuche na ba bi kura ho okotumu sei ne nam na atete ebi da na sɛ de na cars na edi mirika de akire nti no man nyam nam na ma na tare kwan no so anti ebo no na ne nam na tete ye no cars na edi akire ni nyina so fa so hey o mi se ebewu de na so wo bi ho no ma okon emu ogya emu oya pa sɛ de maame we wuo ni de nyam bia ne mu ne kure ni hey ashankanfo boy na wutwa mu kwan mu kura na sama me mpo ayamfomsuo mpo a at least mirika 10 na wote no aten na yento yebo asema ye ne aye ho se ma me no kura ayamfomsuo mpo ena wanhwe benkum ahwe ni mfa notisi kwantempo no mu kura na da bi ma musa ko fitela sam video no wo pa na ma wa kura la ko fi wo pe video no we ni ye ne ahwefo ne dia e dey say that Facebook no so ahwefo no hunu we ye o mo dia me ba to ba ye Facebook no so a video no da ho ntinipa na ye twa haban egu no so sa no watete peace sa na we na Kofi Kwadwo kind of pictures and videos of Ghanaian no we hwehwe ana we wani so a enye yie hwade hye gina ho nyina ba obi apusa obi aye basa edio drivers you see eno na me tufu bi say driver ni se wotisi anachi a wodi obi busuani nam no kai say ubusuani be nso driver ni be de nam enti so abo wutiri mo posa obekum obi maame obi papa obi busuani a kai say sa abre no woyira na wo ma ne wabusuafo bi nso ti obi kai mo edu mo nam sa wa ma nyonko ntwa nkwa ntwa no untwa nru me ento akase ebo no so Kwadwo okon kowanim ye to akase ebo no so ma ye free kaso are ne mpota mu a na ye mra da akoma no eno so e won kran pompore mantam na enu a wosubranta mo eto ye no ye awurade asem bia di bone ebusua bone a ensuo na die ni nyina no ene se wuduru da akoma no ene ne mpota mu a ye fra baabi eye da akoma quarters na wonom etirem se eben Ziggy Video Center ene se obra ensuo no eto no Toyota Camry and the registration number AGN 1262-10 wapake ekwa no ho baabi na mo amonim da akoma no de ewa blekumano of Kropon no emu ewo nkran ha enua akese a mahogany nua akese ya esisi da akoma yi ana etimi bubu ye ebegu ka no so na busu ba ye Facebook no so a Kofi saye ne biem fa video no egusu mayen na Ghana fo na emra mehwe Toyota Camry no enua na bubu ayam no goso achese enya sam ketua na amanebo ni kirem se wuyi Toyota Camry no a asai no ayam goso no eto nchen ya me pato ba ye Facebook no so a wo yiwa we ni e fa na say pictures and videos of Ghanaian Toyota Camry no eduane da so complete ayam no goso ana kirese eye containers ahodo shops any kiosks ahodo electricity cables link na no yade a kirese ebiai atimi atete no a kirese enya sam ketua na yamane bofo ni kirem se me ne wokasai enua no a ebu no a edi bone etesa no eda so ade da kwan no mu a yeyiye me kwa homa so na ye ne yenua ba ma oto nkrade ma yen ochia me ba kwaku ajare ewa homa no so ochia me ba aba ahoma na ti atom ye mu ahomoden na yensan enfrefre ne biem na ye no eni ho enkomo na ba ye Facebook no so a de ye kan no nyina ne video no eda so eno nti ayi Kwadwo Saudi wonim da akoma kakra minim ho pa yes me na madam for ba koti ho nti na meta kɔ ho wadam for no yo ba na ba ma DLFM okon ba wo na ba man so yes specific o say nya ba ko ma yankofo ho na mo na ba de na utasra no pa misra wo bia me dan hu se me nya hwehwe ne mu nti no misra wo mu nyina pepepe me ko yo ba ko na ma ko yo ho ba ko but Kwadwo okon me nti ne ma biase
emra na yewo Jesus ne primary no integrated science obisa say edua eso mfa so ba ko ne say a ya kire fo no ma yeti ase say enua serve as wind break meboa sanity but say enua kese atisa sa bebubu agu fom sa no asa na nsen so na eto no asesa as compared to previous years. I know thing. Because na on say nkenim say nka June July there. Sa abra na ina nam fe no fe no. Yes osusu atue. And so osusu atue so anka mframa nim. Me say dey wi. But I say ewie mo sa kire na asesa to the extent they say enso bia to wo June July mu bia no wo suframa jampan trudu edi akire. I think say a similar thing they see here at airport. I think last month. Ana EBS da kuma na Kofitela upe video na hey boy wo by fo na ma me kwa wan so o che me ba pom te san akra woko chesa Kofitela de wo by fo hey oh that be DLFM 106. o che me bibia gbakọ de ye wa do ma kwa mi ye para ye de nyame ase ye so ye wo ye ofia boy enkomo wo gina ba bia enua ye di nsamone no e fa important na asie ma yentremu ni ye yo akwa sada se ma mi ne ka na mi ntia DLFM Okogyeabour wo se eje mi nsama na ye sa emu nsu ye de sa no manam aje mi nsam mo akwa abanso that's right kwai to do ma me fa we nkan ene awia no I am mobile bosu na let us be on fin to be in edunu and I na kwati de awia be 12 and that of mu pepe na nsu testifa ewo nkan bukunmantam ha ekipa wa wo su eduro kra di wo nkomo nsu no tofa ho nyina na akwa mfama na edi ekiru na enye gori ere akan na nwia ebiefa a na ewo akoman quarters India nyina tutugui akwan no so ni India ne dos na se na na wo che da kuma mpa woni mo mi su se wa se de ego wo hode ai ba India ne tutu no ekoto ka ogbo ni din eye Toyota Camry DN 1262 that then no so na wa che se e yo sofu bi dia wa park e wo kwa ho e na India no tutu mu ba ko e na ekoto so na mum obi anu a ọhwe ne Enquires na wapake ka na sikwan no na obi anim to obi anu a na ho eka o na niam a obobo ni din ne de na kwa we na won am ni won di nkomo ene ade ehwe mu se seni sinra a betu sa abre no nria na egugu ni ntino ama dodo na inyi right info e betu sa abre ena seni awaka no anopa na nikodu ho enua ni guo ase ewie be 10 nu no ndi nu ma ko fa won so na enua no so eguo na akwa na ba be asesem na se na enua ne ton keke fiu sa kwa so keke ufikya boy ya se wo pe eye kasa kesepa ejina wo ka na wode atum wo ka na wode atum na enam so nti e ma se wufi eye nyamite dancing Achame akwa baby awjina no ase network ne bubu ni mu kakra jina baby e mame ebubu ni mu on baby awjina no ye jina ho afi to aso eso se di nyira wa on jina ho to aso yo akwa then ya meka no na atapa no traffic steep se wufi baby to say eye okwan ye wufi na meche dancing na se tuma dancing na se da kuma dancing kukompa esa said still woni say ma traffic still wo na paper na eye egoi ita kwa dia call so eye da kuma quarters run your fa na run of awia o super still turn informa obo no otutu mia kase biesa obo e tuta na kwa ye won kuto akwa san kwa afọ kakra ko fa dan so man na nke akwa dan so ma fere bi kifit that's my case. Meaning that I wouldn't know what I would do home de. Dia Sibia on sugar to 2 at 1. Na and you're going to say they are working
o super be my way there in yaka sankuna na den etutu nti yenye na yenye ahweye na kwa we di my mister won sembio light ko offer yifu na so say yefa won wo be hwe ECG for hello Achame hello Achame Abraham Songo now busa say mo say light ko off wa he for dey frɛ won manam say ECG for adan ana mi say insunso pipe bi pan so ayin fon so na wo fra won Ghana water for yo number 2 in area ebubu yifu na say wo fra won Ghana operator for ani ba so nko fra wo no si wo ba kuma nko test si ye nua na ya kese ho de ufi kokompa picture dance wa nua wa kwan no no aya kese nti wo stress wo me kitwa ho ye ndi yeso wo me sa ho ana wo me se tin kaka ama won so de be ya okay kita nko for how this okay enti na chere say asata no pa be no ndu a wo fa ho na enua no da so agugu kwan mu ewo ye da akoma no ho no nya sa na tie akwamba ke you okay mo why adwuma ko so adi ne machi ma yan de besie bia nso ye wa ha se ya beji update na ma ye tie phone why macha kwa mo meda se enti ya mane boni ochia me ba kwaku ajare ana ode sa mane boyi asom yan na Kwadwo asama na meka no yeah minim di asesa I think say Ghana met you for ana ebetimi amaye nchiremu kakra se okon be kai a omode communicate ba bonten be kire se na nsensu be betoto no mframa ebedi akiri pa mframa na ebedi akiri no ho na me question ne wo because say near the din kan ya yewra June July mu nie sabra e wo kurase no eduru June July mu a ye nananom se yeduru fenfen yeduru ososobre enso no a eto nya na ewura fom akuafo de duanuane akuafo otemase enso we ne say esai adwuma na emom ensai na no eduru June July no a but as June July no on say there were 3 types of rainfall there were relief rainfall and when they find orographic no and then you wom say see and there were fence conventional rainfall and no na anadwo ho no mo a won ti say nsu am na jemu what must say oh but until this particular time no yewom no anka Ghana for expected the usual orographic rainfall I no nya won te kura say enframa bi fa but we dey assessant okunti de be kan se wo hwese de ma we ko na ye nia ye ntena se na ye mfa ye ho adwen firi se wo a wonim se dua kese bia se wa fichiri no ma wani ma ho so entwen wona ase sa ma ne nche because so ni se toche na mfama na no ode nya dua ne se de tie bia betu wo se we se ni dua na tutu o etu ye ase na tu atutu aha ndi se so ni toche e fom ho be ye mre na mfama na so ano ye den a se de tie bia dua no ebetu na hwe enti bomoden wonim se dua bi si wo fichiri na ayekese a emu odu a mframa no tu ebetumi akofa ha obi di abade omode na twa totwene ane de se be ya kine bia ya nkwati se dua bi abu na kokum nipa ya me ya nimra ye ho so because ana no de ya waze dem draw se na endro akra nsuwe kakra to ye mese mframa boy no okuna nya asem koto me share da mu nyina na me nsu nyina gugem minim se da no kra betu akọ di e besre woni me se dua kese bi esi wo fichira bo modern se obeya ho adwuma nsa enim da kra mframa bia na odin se ne de aboya da kuma fo kaka adwamu yi ebi nkoto bi ka ya sei babai na so be hye pa sei we ka esi wo emu abu mienu yesi ka sem so akoye okuruma se na ka ayesi da bia na me kan se adamenya camry no me na dem 3 months me dem amade achen eye me dream car enti se unya bi na sese na em ya pa ya okon ya pa enu asei na me nam eye hatro atomic nua na se ho no kohwe kohwe esagro. And I think say Ghana ha your institution a na ye in charge fine enua se modua e wo kwan no ho em kwan ye fe na emu eduru mrebi na sa ne branches no aye too much na se ewe edua no a nka ya nka mpanifo hwe na wo montwitwa ho kakra maye kan so bebo amedua na mu aya ha so be ya nsuo ne to na mfama bokra mpo na sa entimi nwe no entutu megu kwan mu ne ade ene so kan ho in fact enua na modua de kasa nye fa na eboa woduru da akoma ho sei no a said you mo tonton ade awase a creative shades kama but sempenfo na say ne branches no aye too heavier omunyi ho mayan ebi na ama we
asesa no mewura ho pa mewura ho ko awre ho sofo nso wadidi nso o dabi se un sense mi se esisi sa na yetumi ne di ntem je yatwan ya na eja ye nyina ye bob na ne wi a afi na de mpenifo si yesu kura eja ya koto aso we kire to aso okonya to aso a wonim kasoa pa na kasoa de hye kase kire ma o manga na yetimo no eno no wo fifire mantam asamboni bia be ko wura kasoafo ne de ho sombo de ba wonom enti ade hye ne kire ma sa na montu aga na fotu no akofa ti so bone pa de abati tiro no mo adwade yesu nti no ene obi kura pese wo kwa kaso no kodi dwa ho no na ye nsempi yesi wo bekwei ya mak enkrante so a wasum ne de yim se nwan ene yesa brantan ya ne de di wasum akon afiri honom kyese ensema wo do aye kafa kaso ho na de hye tete wo no mo ekire mu a se de ye kɔ ne nyame anim de kure ni egu kaso akro ne mu ase ana afe nso dade ahodo ese kɔso na nka sika akra ba hye wo mbotom de tela jan ne ba mbotom no empanifo ne kire ma mo akra ma de ya mekase we dade ye nyina ye basa wa kaso ene ne potemu ade hye yi kire mu a sa ne ma ahodo ekɔso dodo na mpo no omo hwe ma be dade se aya na nsi kaso bi kura tumi si akiri ba bi kura paje se ne de eme kaso akra na so ba he no na de ntansa na kɔbɔ kaso afo langas ho nsema ekɔkɔso ye se kaso ne dedam na ye nsempi na de hye wa kaso na ye dwane dane afi obi wa chiri ne benteye na afi so se ne de hye bi wa kaso apɛ na watotefon ya te o se kaso aso turo bi ekɔso ho no no ya te se kaso etutu bi kɔkɔso wa kaso na wundwane firi no mra fi ana no se dempi sa nsem na ya dodo ne nyina dodo na anya de ekɔso wa kaso ne senti ade hye yi kire mu ana no fia de to na mo hye asese na mo ye campaign pa kasetia efiri se de Ghana fo egu kaso ani mu ase no omodwe no ho amonte ase kwa na nsem we mu nyina no MPP amanyoko na afi so kasa amanyoko no mpo enkwa bata e wa kaso na kire mu a sane ma hodo ekwaso ni nyina no omode ho sombo nde mo Ghana de hye bi a wono nya hwehwe mu mapa mane nda de na mankasa efa nsem ahodo bi enim na mode gu kaso efo na ni mas ne senti omotufo de atu omaburu ni nyina ne mu se efiri ne ekɔ wono mra dwebro enti mra kaso efiri se kaso de ye kuropa Ghana fo nyina bone dimpa ne de ye nim de efiri soro ebete bayra homa menne bayra mo akase enti a ye kasa ne ye gu kaso ani mu ase na enipa wo medi eye kuo na nim eye metre convenience no edema coalition concern resident association of Kaswa afi opinion de ni akwasi ado and afi founder edema Ghana youth for peace arise eye Alex Mensa ekwa oduro wono mo kasa na mo kire mu se sa na moto na ekoso no Ghana fo mo den se free na ekɔ no wono mbeda na atumi abo na Kaswa dimbone a waje no eso atumi atwa TV, which radio kind newspapers, online portal. Most of the reports are more here about Kaswano. Now they say, assembly do Ocran and see what Kaswa and so obey news. Now you say, I see what Kaswa. Last you cry, ABC, Emma, Asamua, I see what Cuba Hobby, yet Kaswa again, I see what Kaswa. Tima move on a high, only be a business, or Trump was over, or can acquire a giant tanker. And Tina, yes, she said to me. Kaswa work for peace na ye de aboda wuro atre nkrofo se ye kuro Kaswa yi emujo asumdwe wa ha environment na boama business ekoso na ebiewu nso ye de aboda wuro asre emabunu ya e wa Kaswa nso se obi ampre asumdwe na bone anya wuro kasem de omunyi no akwa free wo mo abrabom nya se ade bi wo na ensi wo Kaswa na ye se esi wo Kaswa ade a ha yen no bi a ye te aha eye adwuma basa na edo hawa betu abusia for so bia uma me bi o ba bi say Kaswa say so se na bi kan no 10 years am betra obi ani okwa me pempo watimi awia eni a woti ye ade hye a wonom eda eku a edi eda so ya coalition of concern resident association of Kaswa ekwasi ado ana afenso Alex Mensa ekwa oduro ene na wote ye no yentu awia premte breka sebo no eso ewo DLFM 106.9 eso a na Facebook no so Ghana fo akire wo madwene pa bruta Mamon Belinda ana wase wo fa kasebo no mo de sano manamo a mo ye loud and clear ewo Adenta house and down ana wase I miss you guys yenso we miss you too simple ana Charity Tefe ana wase good afternoon wo hwe en life edifree dodowa yeda ase papa ani dodo afo yesi amanwo aba na monko amudie efa moyemu a muntim meka nkire yo tie na omane entry boss yakon ana wase you guys are doing a human job kudos wonso yeda ase pa yewra ana George Asari ana wase hey this is serious oh ai serious brutal hosi achimota forest
ana kyerɛ sɛ wɔno nso ɛde aba wo nso betimi ɛde message no abra yɛn ɛwɔ yɛn Facebook no so DLFM 106.9 yɛto akasɛbɔ no so ana yɛkɔ Asante Mantamu Asante Mantamu na wɔtwe a etwa mu ana beto odwa sɛ Ghana abrantie a otwa sini a empaserew ana wɔyie Kwadwo Kansa a yɛbɔ nane ɛwɔ sini musalewen abeto odwa sɛ ne ka akonya nkwanhyia ɛwɔ amakom na akwanhyia no emu nsɛm na ba yɛ ɛne sɛ abamu obi a wanya mfinhyia miensa a ne din ɛde nana yaw sabre no na wɔtene papa kam wɔnam Kwadwo Kansa lewen accident no so makwadai watoa yanom wansedo a aya we husem ye papa pasa kwada ketu a woni entene na sebio obi negligence enti ama akwadai watoa yanom ewo ense edo na asam ne ba ya no nanka akire mu eyadwo nanso abusuafo a wonom ana omode hye ene akwada ketu a bobo nse na yaw eba bonti be kire mu se asa Kwadwo Kansa eye obi a wagidi na wo sikanti a police for Asante Mantamu mpese wo mechi abrante no ana wonam ana sebio otototo ne sako ene ade am na de ma busuafo no bufu ye ne se Kwadwo Kansa le win adanu akwanhia ne si ye no a ne dwumadi na wodie eye a country called Ghana sini na wode aba bontene so no wotimi kopia ase aye memenda no a bibia akire sa abrante no ho oden nanso ade achi kwasi ada abrante sa akogina eye adum cheedu aso dem ekoda nyame ase ene video no wo mo ahwe bi akire se Kwadwo Kansa se de na wo si hwiri e waso dem ho no mo woda nyame ase yeti abonsam so ye behura kwosoro yeti abonsam so yina no na se aposifo ntimi nkwache Kwadwo Kansa na abusuafo no susi se bia na esuma se nkomo bi atimi akwaso nti ana aposifo no entimi enchi Kwadwo Kansa na no na kire ebeto odwa se Kwadwo Kansa osakopiem ewo kwanfo no che a wosa akohwe na mama so na epaye no na aposifo enya asa hente no ana wo mokotete Kwadwo Kansa ewo kwanfo no che na enra wobra wo mu yi no no ana aposifo agye ne mu se ten na oba ye Facebook no so a wobra ye yire Kwadwo Kansa aposifo de na ekro no video no eda ye Facebook no eso a ye DLFM 106.9 na Kwadwo Kansa ana ya yire no a ye de no ewura eye police pick up no mo no na ade abako ene se wo hwe video no a Kwadwo Kansa mentimi nkansa wa hyeda ananse won hyeda sese aharo beka so wontimi nante kura se wo bogu mu anie kokoliko Kwadwo se onim akroboja akroboja ho awo se enkokọ no a aya na omo na abako atwa no se de omu se nante no baka bako ahim na onante bako peso sa ye fa na akroboja enti wo hwe video no a sa na Kwadwo Kansa nante na ene na Ghana fo no bi busa se na Kwadwo Kansa nti we won shada efiri se eda no akwanhia no kura se ye no wona mienu na wugina so na obai oba eye babia na ye premier country go Ghana ade ache yen so no wonante wona mienu so abibia ntiremu se Kwadwo Kansa wona mu abu no kura so na dom cheedu aso de mu ko hwirihwiri ya akosaye na ba ne se na posifo ache wonti wa shada se wu bogu mu ase de wona ba ko atwa ne ade enti beno kasa oba ye Facebook no so Kwadwo Kansa ana ya yire ne sabrato enya sam ketuwa esne se bia akokwa ye kokuno ana ye na tra police for pick up mo ye de no ekro no na obodile kwa kopiem ewo menhia police command na wo mo atoto na no na ebusa no na emom se tototo na no ana se bubo no a empenese atwonwro yintin yempam ho danta ye ntimi nkire de ebesie na emom Ghana mra ana sabre ekototo na no enti Kwadwo Okon wo hwe de asie ya osusu sa busuafo no a initially na wo mo call for justice no a we no justice ne betimi aba atantri ne betimi aba abotoya mo betimi aba na ya che no yi Okon me hu se baby betimi aba hu se emra ye che no no se kofi be share video na se na busuani ba ko nam hu no nam ka no miamia na phone so sa yes ma me hwem share video na se on na shata ade ade ahen busuani wo de ma ne sha se wa kwa chire kura sha se na ye kwa na obehu busuani ba ko ana no na mo kasa o mani abre no ka ho pa den muzo miamia na phone so ba betwam okay no ka ho nti na ni de akire pa o mo ana ekoyi aposifo na sutire no aja aposifo no yes enti sa ha na ti hwiche mu no Kwadwo Kansa ono a how senior man na ti mu no se okon ebia na nkwanhia ni si ye no obi ho no ma ade na si foforo na moja hyew enti wutumi rigina na so ni ma akrakra bia akire na ekoso na bia pensi na ye kese ama no a samom na ye be ka de sei se on net ne hwiriche mana meboa enti no ye mfa ne se ebia sisi an nkwanhia na no aye den papa no oni
we okay abusuafo no ho de wa pam ntoma de no nani abredi seja oh okay so omo susu sense nkan kwanhia ni si ye no omo de omo asem nyina ne se lewen no ena fom so di frɛ no kan ye hwe kura ne kalewen kura pra anka management no omo fo omo ani kura ni wo machi se de omo so tibia ma yɛden etie eno no ho abufo na ma omo de atu saa na ma we no na on se na mo so e ma obi so hwere ne nkwan kwanhia mu aso obi ahwere ne nkwan po na fa won so na nkwanhia si ese mpanifo invite na mo no yehwehwe mu na futuo bi ne kokobo bi wo ha yɛde yɛde ama de me hu ne se bia na mo koyehwe mu na agya kofi ma video ne ko tensa bi wo ho yɛde abɔ no se funsuo bi na wa ya na se mpanifo ebetwa na to kakra na agya wɔn ma kyerɛkyerɛ nneɛma bi ɛso yɛ na ɔtwe ne ho fi nneɛma bi ho ano so but the main tiase personally the main tiase nie ɛda no accident ni si yɛ no yeah Kwadwo cancer nante bai meboa okɔ se wo ba ye nyina ye hwe bi okɔ no dwumedie na se that's right ana ade kye ye no eno so wokɔ adom chedu aso dem kɔbɔ mpa ye kɔde nyame ase kɔsai nyasa yankopɔn de ne ho afofi na ɔte nkwam efiti saa bele no ye hu se Kwadwo cancer te hwiche mu kɔpem se police fu akye no eno nko ade wɔte hwiche mu eno na meme ntiase no Kwadwo wɔte mase minnim se meme ntiase ɛhɔ kakra nde ɛkye adwen nanso no me de mesusu se bia na yawo no afa yɛ den yes me madam for ba ko yɛ fan Steven ɔko yɛ konya accident bi on wonya bi da yes yɛnya bi da na ade ni si yɛ no yɛmianim no kure ni sɛ de osu bi huri beto fo no ohu sɛ bibia nsi enti wanka ho hwe na obi ka kyɛ ne so momade so obekɔ hospital so wei nsi ɔko me se ade kye nyame nko a enko wuye ontumi kura nkeka na ho yɛ kɔ yɛ se mogina gyina ne mu mogya na gyina ne mu nya asɛm kuma nti nkwanhia de esi foforo na ubetumi di moja so nante but as time goes on bo safi na pense no ne pra na opra wo mu na nda di no ebeyi ne ho won se we no na ho maso kakra ne twa yo nanso na bia na ne mu no ase bibia akoso a etia no nti ebetimi asi saa ebetimi asi ebetimi asi na kwan ofa so obetna hweche ni mo no won se nka se de okoda ase na ade na Ghana fo nim se we di enka Nyankopɔn adom Dr. Kwadwo Sammy bi okon de me kwanya nkwanhyɛ me nya ene nti no ena ma me de ne ye hwɛ so se ebia wusua osteoporosis kakra na radidame ya se wow enti abusia Kwadwo cancer na wɔte hwiche mu no enti ye hwede be kwa kosie ewo menhia police ye de besra ne say police for no omoma mra ne nya na dwuma that's right we ye mfa ho say we eye we wotumi say da bi emra na di wadiu endi se fata se Kwadwo cancer de esi ye to no say ne ho son sa broba police for mo nkogya no se ne ho nya son so na sentence na be bo no nso a police for be emra na da no omo mfa nto na abusuan so omo de hye ato no nso no akomanta omo yam we na nyina hwehwe o ma na ese emra na ewo mu no edi obia ma ne kwaya na sentence kwache kuma na nya akese say enunti na say wusua the scope of government there was supremacy of the law and equality before the law sure emra no so che obia enunti asotwe a yede ma Okogyeabour no yemfa asotwe no anso ema Kwadwo Sammy emfa ho any your societal portfolio there be abrabo awa board there be because obroni so odi bone a emra na hwe ne bra bi a wabo da police ne chine direct sanity na yantiana Joe Biden Donald Trump former American president a police for kwache no kromha in the history of Ghana but assembly member kura police ne kwache no awusuru pa kromha assembly member mpo police ne kwache no a che se ye nya twemo se ye die ba dio Kwadwo okon dia ba dio odwuna ho kra wo ntia ase because nema be hodo bi ekoso okrum ase no ye besre se titru ni nyina ne se mra na ye wo no memra ni nya adwuma kekemfa ma yen emra ni nipa na tena ase na odwen ho no hunu se ana mo se ne ye nyina yetu be boa ma ye nyina ye ho ato na asomdwe ye pe ne ye nya ti se koba se mra no bibi besi na ye se mra ne ye na adwuma na enipa mo da mra na no ma mra ne nya adwuma se de se ne fata na se ye ne anka se se mra ne ye nim de ye me pe police ni ba ko ana mienu bi na me no ma tonchia police ni obetimi akwachi DC yekura okroma DC yanchi won ntwia kai ntwia kai kroma emfa ho ne de besi de yanchi won kroma Ghana sana make am okay o me Ghana for na timo but amana ni party so no Donald Trump yanchi no ye chi no na wo fa ho former US president be chi aba ba kroma e bi si do so man pani bi ya chi no
ena me say aha assembly member kura no police ne kwache no a wode ayam hihye na ekro na say okodu ba bia enya posifo na yede ntansa ba won mu amanyofo no da bi eye police ni na okona na yem hihye ni die ntina wosuro yi o say die ntina police ne kwache na na yem hihye no say ne to ha say amanyofo ya na empene masa identify na say yewra IGP why dins are ya medwene ho amentia ebia na wodi dwuma wo suma se ayeye nim o bo adwuma wo IGP nyama no na ebia na light metal so nti ye hu ye IGP me na mo fa se no wo ba hoforo ne ye hu yi se de IGP wuja na edumo medwene ho amentia se enche obetene nka me wo fa se IGP obetene nka enche oh in fact kroma nsemo ha na bende assembly member kwaka se nkwachira police ni badwene ho sa wo hia ne de ne ho ha sa ahomache mframa wei toaso okoye to akasebo no so na da so agiramo e won krapompone matem ne agiramo ane ye kwakopie mu e wo poku ase amanfrom eno na wo Ganof municipality nem na de hye hono mo esu e bobna e kiremu a wonom water ensuo etekoye babro ba yese abosoma makomako ensiani na de hye te hono mo no wonom enye ensuo nom ne senti omosora no pa mafra be ko suku ade omutwa kwa tententi ko chiri ko sensu ansa mafra na tumi anya nsu adware etumi akọ afizo no no nnuane tonton potem we chire mu a nnuane amono ne mpo no ade hye ne beto amosi we mu ni supa a amonom ne senti makwate se gata mu suro mo de ya aduane ama ne senti wonom nnuane mpo amono a na yesa ka wonom amanfo okoro ntumi ntobi mfama wonom na wonom chire mu a sa na mo we akoso no ne sa oha we no akofa oha kese pa de aba titiro mu dwadie na afin so mankasa ana montuo no mo bra mo bon potem no ho aye dempa de aba wonom a toto sere se Ghana Water Company momoden emra momwa na ensu ate akono ma mesiesie emfama wonom na mrade ye kase bobora potem na bisa mze na mo ensam we no ete kwa ne san para masetrem sibitia ekwa fa na omusi ohwe ya bro papa fi se efitim na nso eti kwa ya ba esa bosumi sie ne no se benya nsu anoma agese ya twatwede ampanyankopon boroborobo ade oja nso mu firi wiem de ba asase we so na ye niam kosisi ano na de yesu etumi asone bi enti sa pa de se benya nsu anom de eho odin pa afizo anu mu kirema ensu bi adem potema ya frana wa insaki eno so ekwa papa ba de se free DLFM asei ekwa kopie mu atomic ansa na de generator akọ senso di aba no manya bianom efi motuma bi di esi mo kirema sa de no so kọ na ha papa ne senti Ghana Water Company Limited for mo moa no mesiesie emfa mo no mente sa pa de a o meya o ya kire de a kire mpanimfo 3 December na be pensa brenso ho ye di ankasa nti ade chinkra na mofra no be kosu abe brenso be kwa akochi ansa na wanya nsu nti ama raba na pan ba ko na o modigi 250 pesos nso ho ye den Oshe ya tanki yesi ya yenye nsu ya tokra ke yenye nsu yo ensa nye aduane anase edibesi ne manti esrempeni mfoso omomra na omomra meboa ye ensu kese bi da ha efre ne nseki eho na ya yekosa ne ye de esi ne yema river ewo han asie ho emu wa pa yenye nsu ya eho na ya ye nsu wa mu di ben ba nsu no ma nti stela mi de mi to tank e se ben ba abra mi nye nsu ni de mi to ka na mi fi se mfaso wo so eni awoti ye eya dehia wono poku ase amanfrom ena wote wonka no eno achi ena de ye kasebo ene afedamache oya say member ede mapoku ase amanfrom electoral area na no so kire mu se oha we no ha no paro mu gusua ede wono mani di akire bekopem se Ghana Water Company Limited for ebetumi abesiesi won pipe ate akono ede ma wonom sebem se incidents na wa ha no eyefa ye water problem was almost after me fan say Christmas no to pipe ba ye go forward e ko bisa empany for na empany for share say omone someone for ewo issue kakra e for water west no ntino almost so we it is since then among the community no issue dey so no ebima ga high Ghanaian na ga west so na water west no omo nti wona me follow up ewo ga west na Ghanaian me wo Ghanaian eni awoti ye eye afedamache oya assembly member ede mapoku ase amanfrom electoral area Enya pem to break asebo ane yekenkan ye de free crap mpone mantem modu tan kese ya se wonwunu pa enframa panso namwase ye DLFM 106.9 ewia yi ensem no ye de eba Ghana fo adwempo ne ye gitum papa enu nti oba ye Facebook no eso a when ye boa Godfred ano say Ghana every day accident nyangopon hu ye mobo
ana odi emojis na ba no wo tinis yo pa ana gidit ele blue ana say this is serious, oh God should have mercy on us. Ana no so wodi aba Nyankopon ko so na wonhyira mu nyina mo a type ye mo a ntimi an type ye mo a hwe ye mo a ntimi an hwe ene mo a mutie nyina nso ye da mu nyina se na kase ebo no ye begina we so na ye de asi na awai adwumaku a obo ye kire dom esa ye mfa kase ebo no emra wo no Sundish Sam's Consort ye travel and tour agency. Me pa cha so pese utu kwan ekopie mu ewo United Kingdom, Canada, anase United Arab Emirates, Dubai. Se eba wo krata asem anase wo visa nko ade a bomode se wo ne Sundish Sam's Consort ana ebetima di nkomo wonom tried and tested. Ghana for de share etu kwan kese ne nyina na fa kese no ano wo mo dance die Sundish Sam's Consort wonom ana de wo mo ekro edunti wo mbotai ene se wo pese utu kwan ekopie mu ewo UK, Canada, anase Dubai na ukokwa adwuma anase ukokosu ade anakura no eyensra ana wokwa bomode se wo mfa wani enkyere ba bia bomode se obahwehwe wonom atena yekese no ewo Ofanko barrier asofa wo ben Wise Park Hotel bomode se obefre wonom 0244 291 546 0244 291 546. Email no samuelowusu626@gmail.com samuelowusu626@gmail.com. When you can Sundish Sam's Consort waje also say connecting dreams with opportunities. Enti dayeno awaso no a opese otukwan no ye be connect o ama akwanya ni nyina United Kingdom, Canada, and United Arab Emirates, Dubai. But mother son mu ebedi enkomo. Ebusha wonom ani adwumaku na wie wo boy adonte ne se. Yemfa awia prem to breka se boy emra mesom wo. Akenkanfo mienu. Edia mejeso eye Ghana Stakati a meeting kura Okogyeabour Ocran Nhyiraba Kwadwo Sammy bi. Yebada mo ase na ansa ne yebekro no. Mame enfa belated birthday wish emma within at the Mrs. Selina Nate na enene nansa eya birthday enunti mama Seli nyame wonhyira papa na we everyone kasa wukunu woso wodo bruta mia menua no ye friend of Francis enti wukunu ne abusua ne nyina so wodo too much wodo we afri nipaduam etisi mojem etisi muhunhum nkasemu belated special one and confirm Mama Selena Nate owodo wenya Tema Community 25 a belated birthday Nyankopon wonhyira papa na manyana ntie se kasebo no so no wa biemu a mutie bie bibia hye kama enti nyame wonfa da ponda iso na wonhyira papa no wonhyira busua ne nyina efri wukunu Mr. Francis Nate no echire din we ntokwa bie ni ho enti abusua ye de besi ewa ha ye ba so na dwumade foforo atoa mo so ye da mo nyina se awia yi ama mo nyina mo eniti a woje yen oboja DL News.